101 FM. FM. Sumpa FM. So a bomb fire essay rad hope mobile. Essay of bonnie for new man. To the baby all share Uche Bia. Now, watching in the Quora did him. Yes. Sabre, a year Jesse Bannon. And a mechanic was they rather born a whole by. They rather shine and I said, Daniel. You don't know I ye young upon us some. Champagne, Enyumuni, Champagne, Cassia Bonnier, Champagne, Osum Papanier, Champagne, Radio Nier, Sumpa FM, Yaba, Sumpa 3.1 FM. Hunya menu bunyam hunya sera
Joseph shut down. Esumani root. Ne do nyina. So Psalm 37 verse 5 so asra brade say na wotwe yedi na wotwe ne hye ne nsa say na wotwe onyankopon onkae onye hunade ye different ye fiba mu enye nhira ye ntie Psalm 37 verse 5 Erade nsem fa kwan hye Erade nsem na fa ho to no so na ono na obeye ene odo ma hye Erade nsem odo wadwuma hye Erade nsem odo na wotwe we different ofiba hye Erade nsem ode wonsuo nom wadua ne diem hye Erade nsem o sra Erade se onye hu ade Erade Yesu enedey mede na wotwe nyina mede mema ni kunu ne meyire maboafo difre fiba
according to Psalm 107. In the name of Jesus Christ. Shout amen 3 times. Amen. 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 Yankopon shira upi. Amen. Ebi afei ena waba aya Facebook ho ana YouTube ho ana utie wo radio na aya sompa first service. My God. Ye Matthew chapter 7 so verse 7 so asaya bompai. Ye ntie de twerɛsɛm no kan Matthew asɛm papa no tin so yimu nso. Ye ma bebro nyam kopon sɛ onim aso je sɛ obisa. Enti ye ntie ɔsesɛn. Mumisa. Ɔse bisa no. Na obema mo. Na ɔde bɛma mo. Monhwehwɛ. Ɔse monhwehwɛ. Na mobehunu. Na mobehunu. Mummom. Mummom. Na obehini mo. Na obehini mo. Ano pay me pese obisa Nyankopon na wotwe. Me ma opese oyema o. Obisa na wotwe atwa mu no meton e yanto. Obisa madwuma sam aye bisi basa. Obisi me madwuma, obisa ne nkrata sem. Obisa ye otwe appointment bi ka se Awurade. Awurade. Gina wasem so. Gina wasem so. Matthew chapter 7. Matthew chapter 7 verse 7. Verse 7. Ebisa. Ebisa. Na wotwe. Na wotwe. Me mobruhu ade. Ye mobruhu ade. Adoye. Kai me na wotwe. Kai me na wotwe. Kai me mano. Kai me mano. Pomoden no. Pomoden no. Masem no. Masem no. Kasem no. Kasem. Awurade how ne ni. Awurade ye bisa. Awurade ye maye. Awurade
tie yen Yesu dem fie waro na bisa urade ho mobru ho ade urade bramo ya papa obi kunu etu kwan yedi ene demu no hye nsa ene soso yedi ene yedwuma sam hye nsa Proverbs chapter 16 verse 3 or say fa wadwuma hye nsa na o hye ye betim yes Awurade se ene de Awurade nkaye bebe bia wanam bedu bia enye nhira Deuteronomy chapter 28 no every verse 1 no kono or say nhira be ye den ebedi eji na nhira edi ye nim inshira edi yebekọ inshira edi yebesen aba enti ye bompaya ka che Awurade se ene dey Awurade enkaye bebi bia yebekọ bia bebi bia ye nam bia ene appointment bia ye wo bia onyankopon mankunum bia nya ye dia ene duadai Awurade ye de hye ne sa bompaya fa demu no hye Awurade nsa bia wa no fa asafa Awurade ene ya bompaya wo yeso ye pejata muina de bawo Awurade Awurade ya de sound so ya papa Kristo no amasa awa Awurade ya de juma samba wa ya de sika samba wa ya de aware samba wa ya de juma samba wa Awurade ya si wa ye appointment dia Awurade ya si wa ye o Yesu Kristo la pala pala sadaba
Jesus Onyankopon shira opi se o follow yen na one ye bompae ye bompae etia obonefo ne hihye bia ewo danu mu se o kan Matthew chapter 6 my God verse 34 o se de bia e bodin se dano bone dosun ewo danu mu. That's right. Bone dos wo danu na mpanyimfo so se ade chimbia ne ante asembone a ye chiri ekere se asam kese so ba franka enzi so na wotwe bi na ka bi ebeto obi so na wotwe bi na obi back fa kofa kabai obi kunu de kabai obi yiri de kabai obi adwuma ye ni bi de kabai na wotwe bi na obi nya ka nkwanhia na wotwe bi na an robbers attack obi na wotwe bi na jato obi adwuma obi fie enti ye gire nyame asem so James chapter 4 verse 7 James chapter 4 verse 7 also therefore we should resist the devil and he will flee from us. Yes, bronsam no kwan na obedwane efri enje yente nyame asem. Enti monfa mo ho enhye Nyankopon ase. Monsi obonsam kwan na obedwane efri mo nchen. Amen. Any evil agenda. Any evil agenda. Any evil dreams. Any evil dreams. I break out. I break out. Obone for the chiche ye biara. Obone for the chiche. Ewo na wotwi mu. Ewo enedai mu. Etiame ma. Etiame juma ye fo. Yesu demo. Enyitum. Meseno. Breaking out. Yesu demo. Open your mouth and break it out. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out.
Mo Facebook, YouTube, niya mo type I break out. Kasa Eradi Yesu. Oh, TikTok, Munina, mo type I break out. Kasa Eradi Yesu. Enejua day. Me Frenchra. Na watchi. Me Frenchra. Me freyedie. Me frasunje. Se emra me fie ho. Emra me jumem. Enko me maso. Wo Yesu temo. Erade kai me. Na watchi yo. Enejua day yo. Erade kai me ma. Erade ya doye. Fra dance. Na watchi. Wo Yesu demo. Amen. Obibia wo hwe a wotie yen. My God. Say your TikTok, say your Facebook, say your YouTube. Yes. Wo amutie your radio. Ahodo no. Yes. Ene anopai, ewie, anadufan, ahomachen, e bompaye, yimpaye, e ma wanopai, say enadwadai, na wotwi, Ewurade onkai wo. Amen. Ewurade nkai wo. Amen. Ewurade nkai wo. Amen. Bibi a wotie yen a wo yade be suma Ewurade asem Psalm 107 verse 20 say ensa wo yade. Amen. Bibi o yade ji wa yade say. Amen. Bibi o yade ji wa yade say. Amen. Ye oba yade ayade sanya ne dia. Amen. Ye ukunu yade ayade sanya ne dia. Amen. Ye oyire yade ayade sanya ne dia. Amen. Wanka so yade ji wa yade sa. Amen. Wa boafo yade ji na yade sa. Amen. Ayade sanya wo dia. Amen. Be healed. Amen. Be healed. Amen. Be healed. Amen. Obibi a wo hwe ya wotie yen. A wo ye dwadini. Ene me bompae. Yes, Lord. Wa wo ton wade. Ene me bompae ma wo. Ene dwadai. Na wotwe. Me frato fo ma wo. Amen. Wo ton ayento. Amen. Ye to so ayentua. Amen. Me bompae. Se dwa hodo nyina mu. Obibi a wo table no wo. Obibi a wo store no wo. Ye fra dwadifo ma wo. Amen. Frato fo ma wo. Amen. Frato fo ma wo. Amen. Amen. One na wotwe mu no ton ayanto. Na wotwe Ewurade mfrato fo ma. Amen. Na wotwe wadwuma mo enye butubutu. Amen. Wo Yesu Kristo demo. Amen. Wo akopa bia akoton. Ewurade ma wonya nyoma papa. Amen. Ewurade ma wonya nyoma papa. Amen. Ewurade ma wonya nyoma papa. Amen. Wo Yesu demo. Amen. Bon pai ma adriver fo. Me yim pai ma adriver fo. Yes. The Bible say yensa na dwuma so no obeshira. Yes. And then me fra passenger for mama. Amen. Me fra passenger for mama. Amen. Me fra passenger for mama. Amen. E de mokano dosu ko Yesu mojem. Amen. Mokano ense day. Amen. Ense na wotwe. Amen. E bon pa ma kwentufo. Amen. Bibi amutu kwa kobia. Yes, Lord. Ewurade gya ni monim. Amen. Ewurade gya ni mochi. Amen. Ewurade fa mo nko. Amen. Ewurade fa mo mra. Amen. Yesu demon. Amen. Me bompa ye mamu a mo ya kwentufo. Na ene de mo kwa akodi dwumason bi. Mo wo appointment bi. Ene mo nkonye nipa ni madome. Amen. Mo nya nyankopon ni madome. Amen. Mo wo appointment ene mo nya nipa ni madom. Amen. Mo nya nyankopon ni madom. Amen. Ene me bompa mamu a mo ya ban adwuma. Mo ya nkura adwuma. Ene mo nya nipa ni madom. Amen. Mo nya nyankopon ni madom. Amen. Ene mo di frenya nhyira. Amen. Fiba nya nhyira. Amen. Mo di frenya nhyira. Amen. Fiba nya nhyira. Amen. Bompa ma kwentufo. Oh, Jesus. Mo amakopie obi man so. Yes. E ka mo amowo Europe. Mo amowo Asia. Yes. Mo amowo America. Yes. Australia. Yes. Continent bi amowo so. Yes. Africa country biara. Me bompa ye. Se onyame nya madoye. Amen. Onyame hwe mo so. Amen. Me mama akoma so ade mmere mo. Amen. Fresi kamamo. Amen. Fresi juma semamo. Amen. Mo sem nye ye. Amen. Na watch me appointment. Ewurade ma mo nya nipa ni madom. Amen. Nya brofo ni madom. Amen. Nya bibifo ni madom. Amen. Mo nya nyankopon ni madom. Amen. Appointment ne emfa nkunmidie mmere mo. Amen. Obi a wo hwe
wohwɛ me a wotie me a w'ani da so asan ɛnɛ mefrɛ ne da so ma wo Amen. mefrɛ ne da so ma wo Amen. bi sɛ ɛnɛ deɛ mɛdie deɛ mɛnom na wɔtwe yi me mma ɛnɛ de nyame a wiemu nya ne sakyera no a mefrɛ hyɛberɛ mu aboafoɔ ma wo Amen. mefrɛ hyɛberɛ mu aboafoɔ ma wo Amen. destiny helper destiny connectors mefrɛ ɔmo ma wo Amen. yesu demo Amen. Awurade se nsa nyɛ adwuma no ma nsa ne ne di Yes. ɔka no Tesalonikafo nwoma no obi a ɔhwɛ yɛn ɔte ɔpɛ adwuma Awurade bi adwuma prɔma no Amen. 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 obi biara ɔpɛ sɛ ɔte obi nka w'abusuafoɔ nka Awurade ma wo nte ne nka Amen. Yesu demo na mabɔ mpae ka amen prensa Amen. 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 Afe bibi opɛ sɛ me bɔ so mpae ma opagya Awurade obi bi a wapagya ne phone deɛ wapagya ne nsuo deɛ wapagya documents bi a me bɔ mpae gu so me frɛ nsɛnkyerɛnne gu so me frɛ nsɛnkyerɛnne gu so Yesu demo nsuo no na ne Yesu mogya deɛ ɔpɛ sɛ yɛ email o deɛ yɛ text o Awurade ma wo nsa nka anɔpa yi nsa nka wie yi nsa nka ɛnɛ da yi Yesu demo ɛna mabɔ mpae gye me so sɛ amen. Amen. Ya konkran na ya kofa no nsia kasebo no abrɛ. Sabre studio B systematic press amo MCR take over. Have a good day. Bye bye.